See ya eja atota si emu no yenkwahye bekafo ekiremu a na taxi no esi Ecobank fo animu na rehosem no esiye na wadansini baako ya adom kase ene ne di nkomo ewowei eho no ene wo kirekiremu wo se na won mankasa kra no wonka bi nhemu ne omuhu ya ne seja Africa ne butu na eba na wotimi hunu se enuro bia na esika ne butu no ebeka ho pa na ema eja no efranam so kese ananso se ano ye dene na enuro no wanum ntimi nkire se bia eye enuro a ye de pete nobaye so ananso se nete na emo ne wanum betimi aka ene se enuro no ka ho pa na ema eja no edere kese afa wosan kire se enipa nan na wanum teka ni mu a asem no esiye enu achi ene aboshi na prosipanyin ya wono ewo takwakro no emu eye district police commander chief superintendent Kunkere Mayeb yene no atwetwe wei ehun komo amono so age atomu se ampa enipa nan na wonom eteka ni mu a wonom eye nipa wa different fie be ye dunwoche edikosi aduonum emieno entem na mom nyame na ye adom a obia anhwere ne nkwa na mom prade wonom eprepra ya meka se wonom eguso ogi apomoden ewo takwa nsuaye municipal hospital ya apomoden fo so eye wonom afamudie ebiom so odumja juma eye Ghana National Fire Service ne nkrabata ye wotakwa se wokọ a opanyin ya woda no oru adoblo enso akirechiremu se eye arehosem na esie ne besisa brede dumja juma no entimi nhunu adekropoten ye kofa eja ne ba ya taxi no ahyedwere besa nanso ni nyina mu no wonom guso eye nhyehyemu